A Mega Digi Bible is now available for iPad and tablet. Enjoy all the features that you loved on portrait and landscape views. Download our app today. A Mega Digi Bible. The truth is just a click away. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Pray for God's mercy so that He'll be with us in our study. Let us all pray. Lord, our God, Mama yina yensiesie ho na yensu Nyankopɔn Mmarasɛm ma ya mompaye Awurade ye Nyankopɔn yana ja twedi yampon Awurade na Awurade Yesu Kristo din mu abio ya bawo empaye ya bawo ye nokre aseda fodie wo nhyira akɛse a wode adom yɛn ɛda wase bebree sabro yina wo maye na kwanyapa amaye tie wo nsɛm kronkron ɛda wase ɛwresɛwo na wo maye ɔpɛni akoma soade sɛ yɛde bɛtɛ wo nsɛm ne wopɛ ase sɛdeɛ bɛyɛ yɛn akoma bɛnya wɔpɛ bi sɛ ɛbɛsom yɛn Nyankopɔn Awurade yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka yɛn mu biara akoma adeɛ baako pa a ɛwɔ yɛn ho ɛno sɛ yɛbɛda wo ase yɛsrɛ wo sɛ memmrɛ yɛn nipadua nyinaa ase ɛyɛhyɛ wɔ se sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nkwanna a wɔde bɛma yɛn no yɛde bɛsom wo agya yɛsrɛ wo sɛ mmerɛ a yɛdii wo nhwɛmmɔ ne yɛyɛ wo bɔne no fa mo mfomsoɔ ne mu bɔne kyɛ yɛn yɛmu dodoɔ no ɛyeraeɛ ɛyɛ mfomsoɔ mmerɛ bi a bɛsene na yɛakoma soadeɛ ne yɛn mpaebɔ ne sɛ ɛne yɛn yɔnko nnipa ne yɛahohoɔ ɛbɛsua wo nsɛm ɛna atamfo no mu nso ka ho yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn som ɛnsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na Awurade yɛda wo ase wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu amen.
The peace of God the Father and of our Lord Jesus Christ remain with us all, brethren. Once again, good day to all of you, to all our guests, and together with our brethren in the Church of God International, we are inviting you once again to join us in the next couple of hours to listen to the doctrines Members Church of God International. Awurade Yesu Kristo Mmaransɛm. Yenada wakayen one your brother Eli Soriano. Brother Eli yenchi akoma. Nyano mamunyi na ache ajo sade mukrumo University biara. Na mama yento so na yahwehwem enhia Awurade Yesu Kristo Mmaransɛm. Anra yɛhyɛ asɛm ti bi ase a na ɛfa asafo ne ho na ayɛ adwene sɛ yɛbɛdi kan ahyia yɛn afisa yɛnim sɛ dodoɔ no ara nso kɔ nsɔre ahodoɔ anaasɛ wɔfiri nsɔre ahodoɔ mu ɛno nso no tebea na kane na yɛbɔbɔ ɔwɔ sɛ kane na ma wofoɔ ɛyɛ Catholic-foɔ mu a my papa a altar boy. Officer, now if we pass I and I want me a war me at the time here. Mamma me a Catholic in me. My papa so a Catholic in now a altar boy. My name is Momo Binum. Ebidom bakwa bia Church of Christ anase bia na ebidom pofri ensori ahodo mu ye ne anuan ma wa asafi mu te bia won mu mu ebia se ye behia nyankopon asem no adomu suka sa asafu yi anuan ma ewo mu no kama ye se won mu free ensori ahodo mu Yewo enuanoma wo free Church of Christ asafmo Yehowa Dansidifo SDFo Mormonfo Baha'i Faith GDM ebinom free Confucius somu GD yahodo mu na adeɛ baako pa ebetumi adwene ho na yɛde yɛn nsɛm aba na wie yɛn sɛ ebia wɔn makunu tenene bi wɔ ha yi a aborodi wɔn makunu so pɛyi ɛno nti na wɔn aba Nyankopɔn asafo ne mu na ɛno ne adeɛ a ɛpɛ sɛ mu nyina mote aseɛ sɛ asafo ne mu no ampɔ sɛ yɛwɔ asafo baako pɛ ɛnte sɛ yɛmmerɛ mu ɛnɛ yɛwɔ nsɔre mpempem ɛna wɔ ha na ebinom mpo enka se yɛfrɛ wɔn mo asafo mpo wɔn mo se wɔyɛ Yehowa Dansidifo na asomafoɔ na wɔyɛ Yesu Kristo adansefo afiri sɛ wɔn mo na wohunu yɛ ade wɔn nsa asɔɔ ne mu ate Awurade Yesu Kristo enne mpo ne mpo na se Yehowa Dansidifo deɛ wɔn ahunu hwee na so mi hunu kwan a wɔn mo fa so ɛbɛyɛ adansefo na so wɔn a wɔyɛ adansefo mapa no wɔn mo so ne mu ɛde wɔn nsa kan yɛne de yɛfrɛ wɔn sɛ adansefo mapa sene san kɔbɔ frɛ wɔn ho saa asafo no sɛ de Awurade Yesu Kristo ba bɛkyerɛkyerɛ no wɔn mo de asesa no sɛ yɛfrɛ wɔn Yehowa Dansidifo ameda som no sei wɔn so mo yɛ ministry wɔn so mo yɛ osom ebinom se yɛ Jesus Crusade Miracle Ministry sɛ anuanom yɛbɛsese saa nneɛma nyinaa na yɛhwɛ saa nneɛma nyinaa maako a gyidie mu ɔfa biara yɛsese ɛno na yɛntirimɔbɔ eti a yɛhyia Awurade Yesu Kristo
enkyerɛkyerɛ awɔ twerɛ kronkron mu twerɛ kronkron yɛn twerɛ ministry asafo no a Nyankopɔn bɛsiiɛ abra wɔnam Awurade Yesu Kristo so siiɛ no afɛ no sɛ asafo wɔ Greek twerɛ kronkron mu no ecclesia kyerɛ sɛ wɔn a Nyankopɔn afrɛ wɔn na ɛno ne ecclesia asekyerɛ na Greek asɛm a yɛka abɔ mu mmienu ecclesia asekyerɛ ne sɛ ɔfrɛ na anuanom a wɔ Tete Kristofoɔ mu adi kan no wɔn mo firi Yudafoɔ som mu daso Onyankopɔn ma wɔn mo firi mu sɛ Paul abro Paul firi Yudafoɔ som mu no yɛfrɛ ne ba Nyankopɔn asafo ni mu mama yɛn kenkan Galatifoɔ nwoma eti baako nkyɛmu aduasa na mɔte abrabo akane na mewɔ mu wɔ Yudafoɔ som mu sɛdeɛ metaataa Nyankopɔn asafo no ma ne boro so na mesɛe wɔn na menya nkɔsoɔ pii wɔ Yudafoɔ som mu pii metwa ne metepɛmfoɔ wɔ me kurom na mebɔ agyanom atete sɛm ho mmɔdene bebree na ɛsɔ Onyankopɔn a wɔyi me firi me na yam ani na wɔnam n'adom so afrɛ me no ani Paul Onyankopɔn ɛfrɛ no ɛfiri Yudafoɔ som mu ɛfiri Yudafoɔ som mu ɛna Onyankopɔn ɛfrɛ no Onyankopɔn frɛ no sɛ ɔmmra mɛyɛ ɔsomafoɔ ɛwɔ asafo ne mu mama yɛn kenkan Korintofoɔ nwoma adi kan eti baako nkyɛmu baako Paul Kristo Yesu somafoɔ a wɔnam Nyankopɔn pɛ so afrɛ no ne yɛnnua Sostene de kɔma Nyankopɔn asafo ɛwɔ Korinto akyerɛ no ɔbɛyɛ wɔ somafoɔ ɛwɔ Nyankopɔn asafo ne mu yɛfrɛ no ba nti ecclesia anaasɛ asafo asekyerɛ no sɛ wɔfrɛ wɔn a yɛfrɛ wɔn mu nyinaa yɛfrɛ wɔn mu afiri asomukuo ahodoɔ mu na Awurade Yesu Kristo aka enipa a yɛafrɛ wɔn ho ebinom di atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ ebinom yɛ Sadukifoɔ ana wɔn asom Diana bosom Paul kɔka nsɛmpa no duru saa beaeɛ hɔnom yɛwɔ Tete Kristofoɔ binom hɔnom ano wɔfiri Yudafoɔ som mu wɔfiri Greekfoɔ som mu na wɔn asom anyame bi nte sɛ Saturn, Mercury, Jupiter yɛnom ne abosom a na ɛwɔ hɔnom saa bere no na wɔn a wɔbɛka asafo no ho no asafo a Onyankopɔn esiiɛ wɔ Tete Kristofoɔ no apɛ nso ɛberɛ a wɔnam Kristo so siiɛ no Farisifoɔ ne Sadukifoɔ ne Yudafoɔ ɔfrɛ wɔn mu nyinaa ba Nyankopɔn asafo ne mu Tete Ecclesia asafo ne sɛ na mo wɔ kane asafo mu a yɛabɔ wɔn mu nyinaa ano yɛboa wɔn ano ɛkɔ faako mama yɛn kenkan na ɛnyɛ saa wɔn no nko sɛ wɔn nyinaa mo wɔn ano wɔ faako Nyankopɔn ɛma wahwete amanɔne
Yohane nwoma ti du baako ankyɛmu aduonu mmienu sɛ na ayɛ ɔman no nko na ɛnyɛ ɔman no nko na sɛ ɔbɛka Nyankopɔn ne ma wapete no nyinaa nso wabɔ mu ayɛ wɔn baako. Nyankopɔn bɛka ne ma wahwete wamana ne nyinaa bom ayɛ wɔn baako. Wɔma yɛnkenkan adanseɛ no. Saa adeɛ baako a Nyankopɔn ɛboa wɔn ano aba mu no yɛ de baadeɛ. Efesofoɔ nwoma eti nan ɛnkyɛmu nan. Twerɛ kronkron se ɛfiri sɛ nipadua baako ne honhom baako na ɛwɔ hɔ. Sɛdeɛ wafrɛ mo nso mofrɛ ɛnidasoɔ baako mu no. Eti Nyankopɔn afrɛ wɔn a Nyankopɔn afrɛ wɔn no. Wafrɛ wɔn ma ba nipadua baako mu. Sɛdeɛ mo nso wafrɛ mo aba mo mfrɛ ɛnidasoɔ baako mu. Yɛwɔ honhom baako. Ɛmo na wɔ Nyankopɔn afrɛ ne ma nyinaa aba. Ne ma wɔn mo ahwete. Ɛmo na wɔ Nyankopɔn afrɛ wɔn mo aba. Ɛyɛ ecclesia. Na saa nipadua baako no mu na wafrɛ wɔn mo afiri. Yɛfrɛ wɔn mo aba. Saa nipadua no yɛ nipadua bɛn. Kolosefoɔ nwoma eti baako nkyɛmu dunwɔtwe. Na wɔn ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire. Asafo no ɛna yɛ nipadua no. Saa nipadua no emu na waboa Nyankopɔn ɛma nyinaa ano. Na yɛn ne biara yɛaboa wɔn mo ano. Na Brazil ma mo ha no mo no nsɔre a wɔ ha no yɛ mpem aduanan. Ewiase afa na nyinaa nsɔre a wɔ wiase afa na nyinaa no ebi a yɛbɛtumi aka sɛ nsɔre kuo ahodoɔ bɛboro mpem aduonum ɛne mu nsɔre nketenkete. Yɛmmerɛ mu no yɛwɔ nsɔre bebree. Na so twerɛ kronkron na kyerɛkyerɛ yɛn nasafo baako pɛ ho asɛm. Ɛno na wɔ Nyankopɔn afrɛ ne manfoɔ. Sɛ wɔbɛboa wɔn ano. Na wɔn abɛsom no. Ɛno ne yɛ asɛm ti nnora. Yɛwɔ asafo baako. Saa asafo no ɛwɔ twerɛ kronkron no mu. Ne din mpo ɛwɔ twerɛ kronkron no mu. Yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo. Wɔkenkan Nyankopɔn wobɛhunu Nyankopɔn asafo no aka ne twerɛnsɛm maako du baako mu. Mama yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma edi kan eti du baako ankyɛmu aduonu mmienu. 1 Corinthians chapter 11 verse 22. Twerɛ kronkron se na munni afi a mudidi na monum wɔ mu anaa. Anaasɛ ne mutie na mubu Nyankopɔn asafo no na mugu wɔn a wɔni bie n'anim aseɛ. Te sɛ Pato Robertson sɛ asɔre ho hia. Asafo ne ho hia na agye nipa nkwa. Anaasɛ wɔn mu bu Nyankopɔn asafo no animtia. Twerɛ kronkron no nso aka sɛ yɛwɔ ebinom wɔn ma wɔn mo po nkyerɛkyerɛ a asomafoɔ no kyerɛkyerɛeɛ no. Mama yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so Oforisuo. Twerɛ kronkron no se na sɛ obi pɛ sɛ wɔgye yɛn ho akyinnyɛ a yɛn ne yɛmu saa abra no na Nyankopɔn asafo ahodoɔ no nso ɛnyɛ saa. Eti Nyankopɔn asafo no ɛnyɛ saa nneɛma yi. Mama yɛnkenkan asomafoɔ ne nnwuma eti aduonu ɛnkyɛmu aduonu wɔtwe. Acts chapter 20 verse 28. Twerɛ kronkron sɛ enti monhwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa honhom kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya nya wɔn no yie. Ɛno nti Nyankopɔn asafo no ɛna yɛhyɛ sɛ asomafoɔ no ɛhwɛ so yie. Asɔre foforɔ biara ni hɔ na asafo foforɔ biara ni hɔ a Awurade de ne mogya atɔ yɛ adanse foforɔ nso nie. Timothy nwoma edi kan eti mmiɛnsa ahenkyɛmu enum. 1 Timothy 3 verse 5. Na sɛ obi ihunu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ dɛn na ɔbɛhwɛ Nyankopɔn asafo so. Sɛ obi ihunu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ dɛn na ɔbɛhwɛ Nyankopɔn asafo so. Wantwerɛ no sɛ
ɛbɛde na ɔbɛhwɛ Roman Catholic Church asafo so wantwerɛ no saa wantwerɛ no sɛ ɛbɛde na ɔbɛhwɛ ɛyɛ New Jerusalem asafo so anaa wɔkaa sɛ ɛbɛde na ɔbɛhwɛ Methodist asafo so daabi anaa sɛ twerɛ kronkron kaa sɛ ɛbɛde na ɔbɛhwɛ Anglican asafo so ana daabi saa nsɔre gyina yɛntwerɛ din wɔ twerɛ kronkron no mu asafo wɔ yɛtwerɛ ho din wɔ twerɛ kronkron yɛ Nyankopɔn asafo Church of God yɛbɔ owura no din na frɛ no ɛnora yɛsua yɛn sɛ wo Nyankopɔn se ade a ɛyɛ ne dea no wɔbɔ wo Nyankopɔn din na frɛ saa de kodeɛ no mama yɛn kenka Isaiah nwoma eti aduanan mmiɛnsa ɛnkyɛmu nson Isaiah 43 verse 7 twerɛ kronkron se obiara wɔbɔ me din frɛ no na mɛbɔ no mɛma m'anim wonyam mɛnwono no na meyɛ no sɛ muda hɔ de wɔbɔ wo Nyankopɔn din wɔ so no wo Nyankopɔn so wɔbɔ ma n'anim wonyam de mabɔ me din afrɛ no no de Nyankopɔn yɔɔyɛ no adeɛ biara ɛyɛ Nyankopɔn deɛ no ɔbɔ Nyankopɔn din na frɛ saa de kodeɛ no ɔbɛfrɛ no sɛ four square ɛnyɛ Nyankopɔn asafo anaasɛ trapezoid rectangular asafo ɔbɛfrɛ no sɛ four square church tene na ebi wɔ twerɛ kronkron mu enti ɔbɛfrɛ no asafo no sɛ yɛfrɛ no four square church anaa ɛnɛ mpo deɛ asɔfoɔ no din na ɔmode atoto wɔn mo nsɔre so te sɛ Wesleyan ana Lutheran Martin Luther din na da so na yɛkyerɛ sɛ nipa mpɛ so mbɛtie Nyankopɔn asɛm abu Nyankopɔn anaa ɛyɛ ade a Nyankopɔn pɛ sɛ yɛbɔ ne din frɛ asafo no yɛn nso ne Nyankopɔn ba no pɛ ɛberɛ na Awurade Yesu Kristo ba bɛfiri asase yi so no yɛn ne mpaeɛ a wɔbɔ agya no Yohane nwoma eti 17 afei agya me ne wiase bio na yɛn na ɛwɔ wiase na me de mɛreba wo nkyɛn agya kronkron wɔn a wode wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu na wɔayɛ baako sɛ yɛn na abura wɔba bɛfura akɔ so wɔbɔ agya no mpae asɛ afei me ne wiase bio na yɛn na ɛwɔ wiase akristofoɔ na ɛwɔ wiase na me de mɛreba wo nkyɛn agya kronkron fa wɔn a wode wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu Kristo ankasa fa wɔn sie me din mu kra yɛba bɛfrɛ no sɛ Church of Christ ɔkaa sɛ fa wɔn sie wo din mu Nyankopɔn din ɛyɛ din a tumi wɔ mu borɔde nyinaa so Nyankopɔn din ɛyɛ ahuntabea Nyankopɔn din ɛyɛ dwanekɔhyɛbea wɔ Nyankopɔn din yɛ abandenden Nyankopɔn din mu na ateneneefoɔ dwane kɔhunta ɔma yɛn kenkan mabusam righteous runneth into it and is safe. So his church is called by the name of God. In the Bible, it is Church of God. 11 verses in the Bible say Church of God. Let us read 1 Timothy chapter 3 verse 15. But if I tarry long, that thou mayest know how men ought to behave themselves in the house of God. Bɔne din wɔ n'asafo so na frɛ no Nyankopɔn deɛ no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ so na frɛ saa de kodeɛ no yɛn ne Nyankopɔn fie no Nyankopɔn fie sɛ de twerɛ kronkron ka no Timoteo nwoma di ka etim
ya me chori awu ne said yes se obo obra wa nyankopon fi aye nyankopon te asefo asafo nyankopon fie no te asefo ne enyina nyankopon self. na say na say bia me chori a say obo obra wa nyankopon fie asafo na suwon mu nyankopon asafo no ana ye nyankopon fie na ye nyankopon te asefo no asa ye no kredum wa vis ya konkon say na say bia wa tade ye sese obu bra ye nyankopon fo asafo no kredum ne nyina To behave thyself in the house of God. said ye sese obu bra wa nyankopon fie ye nyankopon te asefo no asafo wa ye lokano na say bia me sese obu bra wa nyankopon te asefo no asafo to no mu wo bikolano kasa mu ase na say bia me cha obo bra wa nyankopon fie oti asefo asafo no kredum ne so adonte twerɛ ya wo twerɛ kronkron me nyankopon asafo enu anom sɛ obesua twerɛ kronkron asedifo ewi abɛka twerɛ kronkron ase nyankopon asafo na so bi afra warmo Yehova asedifo wo ha yana aka nka Yehova asedifo asɔre ma no anyam na mebɔ mo so bo hotel som no na mebɔ warmo so bo azo asedifo asesa wondin ne nyina chimpo bakudu sɛ wo ba bɛyi dini a awɔsa wo hwɛ ne mu sɛ ɛdin a wo bɛyi din asesa yɛ tene Yankopon asafo ɛwɔ ɛbere ba yɛ sesa na bɛre Yankopon asafo nyina so no mu na mehwehwɛ saa din mu ahunu din a ɛyɛ din mapa awɔtwerɛ kronkron no mu Awurade ɛte wo hwɛ nsɔre ya nti Martin Luther atena asafo ntefani Luther bumfu ye ne de ye no kra ye kan Lutheran sem omoko wan krata wan mo twere Onyankopon se edi mpa ye tie de nu mienu nchemu baako na afi wo se ya fra la Lutheran asafo pamoto wo monwene ho kono se de wɔn na yɛ papa Nyankopon asafo na sasa de wɔn na wo hwɛ a ɛyɛ papa sɛ wi na me pasa me monwene ho Nyankopon asafo no ana sɛ Roman Catholic no
Oyan ko I say Catholic kasa funde wa ina what to me. Church of God was purchased by Christ with his own blood. Nyan What else do you want, my fellow men? ko Paul ko You do not like it? pon asafo ni mu. Answer in your conscience. No ara mo ja na toye. Let your mind and conscience answer. Which do you prefer, the church with the name of Na toye. Ade bio na me nyon ko dipa ya nya ho. Na sra wan kasa wa honi mu ya no. Onko nipa o mo ye budafo. Ana so mo ye Buddhist. Buddha o ye nipa da se ne te sawo. Buddha ntime nya wo nkwa. Aye me nyon ko China fo ne Japanese Do you know how Buddha died? Well, because he's a human being and not God. fo. He's Gautama, A da ni nkwa. Buddha, or the enlightened one. He was enlightened, that's why he's called Buddha, because the meaning is enlightened. If he was enlightened, she was, or was enlightened, do you know how Buddha died? Do not be angry, Buddhists. Do not be angry. Search in the Encyclopedia Britannica 2005 issue. We awo ba so no And they can ana. refute this. Nyame a wonu an kasa mo kura ntime Body was cremated and stupas were built over his relics. Po nakalagay sa That is 2000. recorded in the 2005 Encyclopedia Britannica. The Buddha died because he ate poisonous mushrooms. How can you say now that Buddha was enlightened? Is that how you will call your church or your group? Buddhists? Or your congregation? So our brethren who are former Buddhists, someone texted me, Brother Eli, thank you. Now I know who Buddha was. He meant that when he was still a Buddhist, he did not know who Buddha was. He was a Buddhist from childhood. He hails from Hong Kong, the son of a Buddhist. So I can say that Filipinos are fortunate. We were born in a country that does not practice Buddhism. Because you have no choice. It is prohibited for them to receive other churches, like the Hindus of Hinduism. Hinduism, that's a great foolishness. Imagine worshipping elephants, worshipping cows. Now, cows are made into hamburgers in the Philippines, but you are worshipping them. Can you look? You can see they worship cows, they put garlands on them, but na cows just woko defecate on nkura the road. hudu so a. Will you worship? Woko hindofo so mu nantwie. Nantwie no owo nkura ni nkusi. Ye ne wo wode ba hwa ho. Ye ne wode ba hwa na so wokoto no ogya ne na gu so e. Ye ne ya somo no. Na zo ko India ma bamocho afemo ye we bi mu won mo do mo ho hye wo som bi ma bra mo nika. Have said hypocrite to me yes. Why anya ni pana na ho a empo na ntwia ne ho ye hu kura mpo eni na ntwia ne ho ye hu nipa mpo betumi adwodwo no. Have said nipa wotumi se na emoa ene de atwera kon etimi yensa ai 3 verse 7 na warrior ne moa ewo pomu su nyina na wadwodwo won magunu nipa tumi
hwɛ ne wɔsono ɛno na wode ba bɛyɛ na antwie na mmoa keka ho wonyame a wo mom antwie jata kyerɛ wa amore ko India mam no no mo na yɛ wa mo nyame a wa mo som som wo no ɛyɛ Fish can also be tamed by man. Whales can be tamed by man. We are higher in the order of God's creation, and then you will worship these? Do not be angry, my fellow men. I'm just telling the truth. If you are a member of Hinduism, think and imagine you worship as gods, animals that defecate on the streets. nipa na di mu a aboa osasene wo yɛ mabunu fumia mesra obu afu kada me ka kyerɛ wo adan na wo bɛ sum ayɛ mfom so lavadade suku mafra no suakuo mu a hello sister, good morning. Such as snakes can be tamed by man. These can be tamed by man. How are you going to worship these? You know, that is a great lie. Let us read Romans 1:25. Who changed the truth of God into a lie and worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. You see that? They replace the truth with lies. They worshipped the creature instead of the Creator. It is the Creator that should be worshipped, not the creature. Wishano tata no moguno wa mwasa sanu kranwa jiatro wa no soma bodiye no he sene wa baadiye no sene san ko besom obaadiye no wa no soma bodiye no wa no soma nantwie ni asono adentira tete no ebinim won mo kofa buddha ahoni mu animu kro no makoto no daso buddha mire ene kum no daso mo hwe ene amoa o ma bakra akomde wo mpomo nkwawe aye poison aduane ya tuogu aye bola so omo nkodi anase aduane a ehontie no nkrofo di kan ka ne hye ansa no wo modi na sempo Filipiafo eye hiafo kra no a wo ma adwene ye adwuma ntani anu moma ye nwene dwene begide sa wo ye nipa ye komode wo kra won kofa mire ye poison re yeso buda mire no wo re ye no wo wi ye eye poison na obesom ne se nipa that's what Church of Christ as of mua I want to say Christo ye nipa dasani manalo almost manalo yo bofo da wa mu ni mu kan fa so mpo ya de papa mama yan kenkan mabusam etiare ni mienu nchemu baako
Na sɛ mpo wa hunya de bebre kura no a edimpa na ɛyɛ sɛ woyie. Na edimpa nipa ɛsɛ sɛ nipa yie ne yɛ Nyankopɔn dini. Ano ne din a edimu. Ano ne ade ne Awurade Yesu Kristo. Aka yɛ mama yɛntie kransɛm bi wɔ Luka nwoma ɛti do wɔtwe ankyɛmu do wɔtwe. Mama yɛnkenkan. Na onipa bi na wɔpani bi bisa no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa ɛdeɛ na menya na manya daa nkwa. Dunkron na Yesu sɛ no sɛ adɛn na wofrɛ me papa obiara nyɛ papa gye wɔ baako ane wɔ Nyankopɔn. Na sɛ edimpa yɛs na hunyade a edi papa bi wɔ hɔ no ma ɛkyɛ ne Nyankopɔn di nana. Monwene ho. Manalo asafo ma no ewan anasa Wesley na asafo Lutheran na asafo no monwene ho. Wɔsi yɛ fra Roman Catholic. Wɔsi yɛ fra mo England asafo. Abisabro England fuo ne Roman fuo kɔ ɔko no. Efra no so na wɔn mo tɛ wɔn ho. African Catholic fuo ɛna bɛyɛ Church of England efisɛ ɔmo Roman Catholic fuo asɛm bio. Eversɛ wɔn mo firi sɛ ahinie ne yɛ kɛseɛ efisɛ kane no United Kingdom ahinie ne yɛ ahinie kɛseɛ efisɛ na wɔn mo wɔ nkuro bebree. Na Roman akɔpɛ wɔn no ankasa ne die man ho nkyɛn mo firi wɔn sɛ Roman Catholic Apostolic Church. Now, Obahema Elizabeth ne wɔn ma nya adwene nti wɔte no free Catholic asafo no. Na wɔfrɛ no sɛ England asafo. Queen Elizabeth ɔna no wɔtumi kɛseɛ wɔ English ahene mu. Na ɛba dini mu a yɛwɔ nsɛm bebree ɛna ɛwɔ ho ɛma obu mfume besrɛw ɔma yɛmfa twerɛ kronkron ne dwuma yie sɛdeɛ bɛnya twerɛnsom ne mu nteaseɛ mapa. Ɛmapa wɔnkɔ kenkan Catholic-foɔ wɔn mo twerɛ nsɛm no wɔkɔ library hɔ no bisa wɔ nua baaluzo a mobɛhunu. Sɛ yɛwɔ Catholic-foɔ twerɛ kronkron wɔ amɛsrɛ kan ma me. Saa twerɛ kronkron yɛ Roman Catholic-foɔ twerɛ kronkron mo sɔfoɔ de ne nsa hyɛ ase. Na Catholic-foɔ hɔhoɔ nkyɛn ma no ɛnkenken wɔtwe mpamɔtwe ba bɛka sɛ mobɛhunu Roman Catholic asafo ne ɔmo a motwerɛ kronkron mu a mode mo ase nti monhwɛ mo ho na demo asisi wɔn so wɔahwɛfo sɛ mabɛyɛ ne Nyankopɔn asafo mogya anya wɔn no yie. Mahunu yako nipa mahunu ɔno a mo no wɔkaa yɛ wɔ yɛka You are a Protestant. Church being mentioned, Church of God. Which is a better name? Church of God or Church of Luther? Please answer me.
which is good. That which is in your Bible, in whatever Bible, that's what you can read, which is good. The better name, Church of God or Lutheran Church. Let your mind, heart, and heart. Anasa Lutheran Asafo. Ana ya atwene ya honi munyia no da wan na dimu. Anasa Nyankopon Asafo. Papa. England Nyankopon Asafo. Da ni din wo mu wo. Nyankopon Asafo. Buya for me. And I will before now what In the Ilocano Bible, Church of God, which he has purchased with his own blood. So, which is better? I don't know a toy. Nyankopon Asafo de ono aramo wo hele Ghana ntwera kron Nyankopon Asafo ono aramo ja ato Nyankopon ade ono hene dimu I am Mmarasɛm. Na sa wo kwaka asafo ne ho no Mmarasɛm ana ba ma yan kenkan Roma eti dumienu nchemu nkron Romans 12 verse 9 mo ma nya twem emfra odomu mo mata papa ho adote dia wan na dimu Kristo eka tra from a papa obiara anya papa juwa ba ko anonti ada ya papa ho a bata ho oba bata Mmarasɛm papa no ho se munchiri bone mo sem no ase mo manya Cleave to that. Papa ho fra wodomu bonchiri papa ho papa ho eniano ayepa rafu ho say asafu ho hia Of receiving you, Lord. Book of John, chapter 12, verse 48. He that rejects me and receives not my words has one that judges him. The word that I have spoken, the same shall judge him in the last day. That's it. Yesu Kristo said the woman na one the bunu watan ati Krakonkone kan John 12:48 the woman na one men some no what you bunu watan
And this one new Christian name somebody. Well, why didn't you? Now then, I offer yes now. So for there was one. Morgan will say To cleave. part of Robbie somewhere. I don't know when him and someone what kind some of them. How are we going to join the church in the Bible? Effectively, a dinner will found Read Ephesians 3 verse 6. That the no Gentiles cross be fellow heirs. on mono. A yankopon was suffer. Ana, a idea we hear. Promised in Christ by the gospel. Papa ho butter be no Here a mmerɛ. you Na ɔkwan bɛn na ebetumi afa so akɔka asafo wɔtwerɛ kronkron no mo ho. Mama yɛn kenkan afi also have a copy. sɛ Pastors have it as ɛnkyɛm well. Everyone has a Bible. samana The Jehovah's yɔnko adidifoɔ have it. nipadua korɔ no ara mu. In our Omega Bible application, there are so many Na wɔanyɛ translations of the Bible. foɔ. Check it. Saa amanamamufoɔ nso We give that bɛyɛ didifoɔ ne nipadua korɔ no ara mu bi. with other Na wɔnam asɛmpa no to pay sometimes $119 hyɛ no just to get different translations of the Bible. There, everything is free. What I want to say, my fellow men, is this. Let us put Ephesians chapter 3, verse 6 again. Paul said, the Gentiles, we are Gentiles. Everyone outside Israel, the Bible calls them Gentiles. We're not Israelites, we're not Jews. We will fall under the category of the Gentiles. Filipinos, Americans, Japanese, Chinese, etc. are Gentiles. We are Gentiles. The Gentiles are fellow heirs and fellow members of the body. We are members of the body. We know that the body is the church. We have read it earlier. He is the head of the body, the church. Now, the church, which is the body, we will join it. In English, it is conveyed much clearer. That is how the Gentiles are fellow heirs, members of the same body. Ayon. And Members o kaanib Members katawan. of the body. Gentiles are fellow heirs. Kasamang They are fellow heirs of the promise of God. members of the same body. We must be members of the body. The body is the church. Ang katawan ay ang iglesia. The body is the church. We should be members of the church. The church was intended by God to be an institution of salvation. We must be members of that body. Sabi ng Biblia, The Bible says, are fellow heirs, members of the same body, partakers of the promise in Christ through the gospel. Sa Tagalog, ang mga in Tagalog, Gentiles are fellow heirs, members of the same body. katawan ng iglesia, kaya The body is the church. So you are a member. Another Tagalog translation, arete saa nipadua no ano that's what yɛ asafo no te safoɔ no yɛbɛkɔ akɔ Brother Daniel, 1 Corinthians chapter mama yɛn kenkan give not offense, yɛba ramadan yɛ korintofoɔ nwoma adi kan nor to the Gentiles, edu nor na to the members of ma ɔnyɛ yudafoɔ so ntidua with the gay to nyankopɔn asafo no so si ntidua members. The Church of God was established by Christ in the first century. In the latter parts, ɔyɛ deɛ ɛto yudafoɔ no ahel because the church was already so ntidua to build a church, like what asafo no mu as Ellen G. White did, she established Seventh-day yɛsi Adventists, like what Joseph Smith did, Yes. he established the Mormonism. All of them
the Bible, there is already a body. There's already a church. It was already there even before you were born. What you just have to do is to join it. Did you see our registration, brethren? It says members. Members, Church of God International. Kasa wasafo. We are not the Church of God. We are Ellen G. White no yoy. Kasa wasafo. We ya so kwa kan no kwa ye wonua. Ana so kwa kan de pedua kro. we joined. How did we join? Paul said it's very Yankopon wasafo Members, wasafo. partakers of the promise in Christ Jesus through the gospel sa pamamagitan ng through the gospel, the Gentiles are fellow heirs, members of the same body, which is the church, and partakers of the promise in Christ Jesus through the gospel. Others tell me, how did you become a member there? Did the apostles accept you? Were you accepted? Did anyone baptize you? I said, joining the church is by accepting the Obiam gospel. na ji akinye bi sa me say. Mu ya somafo no agemo na Kristo agemo na me ka che so ba ye anuanom wa asafo ne mu na ne se be na masempa no. Ne ye be na masempa no eno no be ma wa asafata wotwa wa be ye wonua. Awo twere kronkron ne mu. Awo hia se woni pa bi ene beje wo eye wonyanko. Enim dia ye wono wo asempa beje wo emfa no ne pa ba na wo ye. Wonyankopon na oye adwuma wo said yes abanya Yankopon na bejo fata twira kon amom omara mu de wo su wa ya de tene ne no wa pese wo gye no ti wan na bejo eye Wonyankopon nti amfa woni ba bia wo free amfa woni wa de tene ne na wo di Nyankopon ko ade a Wonyankopon ebejo amane na wo ye de wo pe no yakro no araso ama yen na masempa no so you become a member of the Church of God. Let us read in Cebuano that the Gentiles should be fellow heirs. masig ka manununod ug mga masig kakauban Or members of the same body. ang lawas ay ang iglesia ug mga masig kaumalambit The body, that's the church, and partakers of his promise in Christ by the gospel. In Ilocano, that the Gentiles should be fellow heirs and of the same body. Amanamamufoɔ bɛyɛ anuanom wɔ nipa amanama bɛyɛ didifoɔ ne nipadua korɔ no asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho Kristo Yesu mu Ilocano kasa mu no se sɛ wɔ ne nipadua korɔ no ara bi na wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu Kapampanga ne kasa mu ase bɛyɛ didifoɔ ne nipadua masempa no so anya kyɛfa wɔ bɔhyɛ no
it written in 61 Bantwerɛ saa AD? twerɛsɛm mfirinhyia de osia baako Awurade wu akyiri anaa? Bɛka sɛ yɛwo dea. Ɛnti wɔyɛ ɔhoa yɛ fitaa. Na wɔsan so kɔmɛmsɛm foforɔ. Ɛyɛ akyinnyegyesɛm so. Ɛti ɛsane sɛ wɔantumi anya no yɛ papa bi ama nti wɔahunu hwee anka nti kenkan twerɛ kronkron sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ biara nnaadaa wo na nnakan so akora no na atwerɛ yɛatwerɛ yɛn wɔ twerɛ kronkron no ɛyɛ wɔtwerɛ no bɛyɛ mfirinhyia 300 akyiri yɛdi mfie bebree And it was written by hand. Codex na wɔtwerɛ no mfirinhyia 300 Awurade wu akyiri no ɛne tete twerɛ kronkron nyinaa na ɛbɔ abira yɛn nsa na twerɛ yɛ yosia Awurade wu akyiri yɛn bɛn asomafoɔ no abere so deɛ wɔatwerɛ 1914 Manalo one no kura safuru besi de na ayɛwo na asafo na di kan fo ya di mu nipa di mu ne yɛ Yudafoɔ te yɛ fom so so bɛka sɛ wo Filipiani wasafo wɔte ne yɛ no kura safo na na yɛ aban mu no ɛyɛ de agidi wɔ twerɛ kronkron mu onsa frɛ mo ɔbɛgye yɛn mfrɛ so a ɔbɛsɛ mo mmra mɛhwɛ no wɔ twerɛ kronkron no mu and mama yɛ nyinaa yɛ mom that the Holy Scriptures are teaching. That's where they will join and not to us. Because we also join the church in the Bible, Brother Eli. How, Brother Daniel? Through the gospel, as the Apostle Paul said, that the Gentiles should be fellow heirs and of the same body and partakers of his promise in Christ by the gospel. What will connect us to the church taught by our Lord Jesus Christ? And I'm for the whole truth we are inviting you to. The whole truth in the Bible that the church which we will join has already been established in the 1st century. It was already built. It is being preached in our time through the gospel. And if we accept that church, we will become members. We are fellow heirs, members of the same body. That is very clear. Gentiles are fellow heirs. We are also going to inherit eternal life. An heir is an inheritor. Members of the same body. Members of that same body, that is the church. And partakers of his promise in Christ by the gospel. So, through the gospel, we are inviting you, our fellow men, let us join the church that is in the Bible. Now, for us to become members, we should know the doctrines. Starting tomorrow, God willing,
What are the doctrines of the gospel that we should be able to accept for us to become members of the church in the Bible? Remember, the church in the Bible is the church of God. For us to become members, we need the gospel. What are the doctrines of the gospel that we should accept? What are the doctrines of the gospel that we should believe in? What are those? Because others say, let me put it this way, I'm calling your attention. Born-again pastors say, accept the gospel. What is the gospel? The good news. What is the good news? Salvation. So, do you accept the gospel? Raise your hand. They will raise their hands. They will lay their hands on you and baptize you. Then you will become a member. That's wrong. The gospel is not accepted by raising a hand. The gospel is the doctrine. That is the doctrine that we will study. Na fa mabo wasu bo ma baba ye wonua asehwa na waje wafa Yesu ma wonsa so na babo twa wasempa na nya wonsa ba maso na chese wa yes ensa ayam ma yensa so mfa nyasem ensempa no na nkyerɛkyerɛ no Awurade nkyerɛkyerɛ no o sa wugidi a waje asempa no wadi anyasa wo ma wonsa the gospel of your salvation. The doctrine of the gospel is the doctrine of truth. What are we going to do with that? What are we going to do with the gospel? Are we just going to listen to it? Listen in 1 Corinthians chapter 15 verse 1. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also you have received, and wherein ye stand, by which also ye are saved, if ye keep in memory what I preached unto you, unless you have believed in vain. So the gospel, by which also St. Paul said you are saved, if you keep in memory or obey what I preached unto you. Those are doctrines to be obeyed. The gospel is a doctrine to be obeyed and taken care of. It's not the gospel that you will receive by raising your hand. That's why we are studying the doctrines of the gospel of Christ. What are those gospels of Christ? What are the things which we will obey in the gospel? Let me give you a hint or a clue that the gospel is a doctrine. It is a doctrine. Let us read Philippians chapter 1 verse 27. Only let your manner of life be worthy of the gospel of Christ, that whether I come and see you and be absent, I may hear of your state, that ye stand fast in one spirit, with one soul striving for the faith of the gospel. St. Paul said, only let your manner of life be worthy of the gospel of Christ. Our manner of life, the way our speaking, eating, clothing, dealing with others, obeying our parents, love for spouse, love for children, taking care of one's family, love for children, clothing, the way we should dress, how we should deal with our neighbors, how we will live as citizens of a city or a country. The gospel has a doctrine for all these. Even when it comes to apparel, how we should clothe ourselves. That's what we are inviting you to, brethren. Is there food prohibited by the gospel? Is food prohibited like the prohibition of the Seventh-day Adventist?
How about oysters and mussels? That is also prohibited in our place. But without red tide, I eat mussels sometimes. But for the Seventh-day Adventists, mussels are really prohibited. Shrimp, pork, camel, meat, horse meat is also prohibited. There are many prohibitions in the Seventh-day Advent. Their members are so good. They were deceived by their pastors. Everything is prohibited to them. Imagine even shrimp paste. If you don't have money anymore, you can only afford shrimp. Is it still prohibited? What they do not prohibit is beef and chicken. So, brethren, perhaps it's better if you attend, even if you don't have any intention of joining us. Just attend and you will understand. It is as if you are investigating. Or you are looking for faults in what I'm going to say. I will allow that. There's nothing that we should fight about. We are talking about the doctrines of Christ, and we are inviting you to study the doctrines of God, the gospel. Because that is a doctrine, the doctrine of truth, the gospel of salvation. And that is in the Bible. What I'm going to give you as a clue or hint, that the gospel is a doctrine that will be obeyed. It's not just raising your hand. You will keep the doctrines of the gospel. One of the doctrines of the gospel he was taught by the apostles is here. Colossians 3:16. Let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual song, singing with grace in your hearts unto God. So another doctrine of the gospel is for us to sing to God. So those people who do not know the doctrines, they also sing. Do you know how to whom they sing? Awitan kita, awitan kita, ang sarili nating panahimik, ang iyong mapinig, pakinggan mo. What are they singing to? In the Bible, singing is a commandment in the gospel. We're going to sing to God. That is good, because you will be singing to God, because you are singing almost to everyone. Ako I'm a Filipino. You are even singing about your patriotism. To show patriotism, birds that freely claim the skies to fly, they even put their hand on their chest. When imprisoned, mourn, protest, and cry. How more deeply will the land, most fair, yearn to break the chains of sad despair. Philippines, my life's soul, burning fire, cradle of my tears, my misery. All that I desire, to see you rise, forever free. So you're singing for the Philippines, and not only that, even our national flower, you also sing for it. Sampagitan of our nation, a flower that is so beautiful. You are the chosen deer, a symbol of our generation. Did you see that? That's the national flower. Your color that is pure. The spirit of our dream. Your scent and fragrance, we always smell. O flower that gives happiness.
my dear Sampaguita. An image just like young women. You are the only star from which they borrowed their beauty. Your petals are the true symbol of the pure heart of a maiden, kindness and faithfulness. You see, since I am a patriotic person, when I was young, I knew all those songs. All the songs for the nation, including Sampaguita, a song for the national flower. It's only for Nara that I don't have a song. It seems that they did not make a song for it. The national fish is the milkfish. I memorized all those, but we don't have a song for milkfish. The song is for Yellowtail Fusiler. Yellowtail Fusiler is our vine, something like that. You see, brethren, you sing for everyone. Oh my Papa, to me are so wonderful. Oh my Papa, to me are so good. No one could be so gentle and so lovable. Oh my Papa, he always understood. That is your father, right? And then your mother. Mama, I miss the days when you were here beside me. Mama, those happy days when you were here to guide me. Safe in the glow of your love. Sent from the heavens above. Nothing can ever replace the warmth of your tender embrace. Oh, mama. You have a song for your mother. You have a song for your father. You have a song for the flag. Land of the morning, child of the sun returning. You have a song for what? You even have a song for Hopia that won't sell. Hopia that won't sell, it has a mold by the side. Those who have naughtiness, they even added King Solomon in their song. King Solomon has a pet turtle. Did you see that? Now, where will you justify singing for almost everyone, including Mary? You sang for her. God save you. Mary, you are full of grace. The Lord is with you, and blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Did you see that? You sang to Mary, you sang to the flag. You also sing for
a cruel man. Your heart showed no mercy. If I die, there's one small bird who will cry. You see that? Is there anything that we do not sing for? Did you know, brethren, that songs are even older than the world? I know of a song that is older than the world. It's more than 4 billion years old. I know of such a song. You might say, Soriano is so boastful. I know many songs that are very old, songs not known by the youth now. The old songs that I heard from my grandmother, from my mother, those are old songs. Oh, promise me that someday you and I will take up down together to some sky where we can be alone and wait with you and find the hollows where those flowers grew. Do you know when that song was made? Rare are those who know that song now. That was from 1887. It was written by Reginald de Koven in 1887 and was published in 1889. You can see that on screen, which means that that song is almost 200 years old already. I have a song from 1903. You will not be able to play them all. I have a song from 1906. I have a song from 1910. I know of a song in the Bible. It was even before the world was created. Tomorrow I am inviting you. Let us study the doctrines of the gospel. Even singing is part of the gospel. You will not just be singing to God. You might sing just any song. Even singing is part of the gospel. You might say, why do we have to study that? Yes, we need to study that so that we will not mislead anybody. We will not be misled, whoever wants to mislead us. I'm inviting you again for tomorrow, my fellow men. Please give it a time. It's just for an hour and a half. I'm asking for some of your time. Please attend. You will not be losing anything. If you don't want to accept it, you may not. But perhaps your mind will be enlightened. With God's help and mercy, we are gladly inviting you. We are happy to receive you in our places. May the Lord bless you, brethren. Before we go home tonight, let us all offer to God a short prayer. Let us pray, brethren. Our Father, great and almighty, after we had again an opportunity to hear your word, once again we come before you to thank you for opportunities like this that come into our lives, for us to hear your pure words coming from the Holy Scriptures. Please bless all the souls who gladly responded to our invitation to be with us as we listen to your righteousness. Please bless their families as well, and please open their hearts. Father, help them continue the desire of their hearts to know your will, that before we are finally laid to rest and leave this world, please help us to understand your will unto each of us, the reason why we have existed in this world. And may we bring this truth even into our children. Please bless your children all over the world who are helping in inviting our fellow men for them to hear the words, your words which are unto our salvation. Please have mercy even
unto our enemies. They're also human beings who need your mercy. In this time, Father, please help mankind for their hearts to be opened and their minds to start seeking for you. For we know that in the midst of all trouble in our time of losing hope or in hopelessness, there is hope in you to assist and help all men seeking for you. Once again at this time, as we are going to rest, in you we entrust our entire lives and our destiny. Father, may we all have and benefit from your protection and your love. Thank you in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. May we all receive the love and the blessing of our Father in the heavens, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the continuous union of the Holy Spirit remain in our hearts, especially unto our children forever and ever. Amen.